Ebusuan obejedi se nyoma ekoso social ni media ne so efa daddy lumba ene na wawe mu nsem na ebusuan nipa beble na afa ho ewu na nde Kontonkyi media edi nkomo o kire se ebusuan maami Akosua Serwaa wodi nkunum osanse mu awie sanso na obu bebi ese ansa na obi wonum a obefirim no obeda asodaye daye num no na ebusuan wo wudida Kontonkyi media edi nkomo wabube kam ho nyenkotie nsem ode ababetudwa nso kire wadwen comment section wi anu ahye se na foforo enso ebetie bi ahabusi otumfo ba TV plus nyenkonye nsem nkire mu embla meso nanam ha cha hotare onu atumi so daye ne ye na ayi wo aka kire obi so daye na ye ma ayi yi kese bi ane ye hwan wanya ba bi anu ohye bi ane ho adwuma abe ho anso wawu ti wo so daye no na asi sunsumu dada afena abesia niso ti mo ma yenye ya adwene se wiase ni nyina ya de atimi nko a bika kire mo speed me ma nyum ne de sai speed na ko for ba ba yi wa ma no speed pa wo de anu amu ne ewrewre yi obi ya baba. Yes, obi actual life is spiritual. Nyina adumre bia keka bi. Si anim bia bi ni adesua bi. Ni hye bia de agu akwam bi fama ye ya. Na ewre fi adwen se wiase ye wo ho inkwa. He. Judge ni on te dem bu asem. Atumi ni adi nkomo pan atira ye de wo wiase. De wo planet tro se to wo so de ba no. Odu dem ho na asesa. Oda mu nim de wo wiase. Obi passport abibia. Odu ho ye hwe na nim anyo no. Ye hwe na nim anyo no. Life is spiritual. And in for spiritual aspects, our life we any agro. Who did you agro? Siminim sabi biasi sunsumu. Ya be ya chansa numpie ni so. Kwapim se no ya be dia tumu ani so. Kokoda. Yesu obi na asa da dumba asamka. Na dumba. Ayo fro. Ni parent ni fi aka ni sa ayi. Na nka asamba na Ghana ha ya discuss ni sa 1 year. Ya da so discussing. Asamba ya that is the spiritual aspect of what some more. As so say physical ninti and I say adwuma no. Aka so panyi kwadwo so fosu no. No atibiase no. No ye ni mo hasa ho. Na ni mo hasa. Ana na asamabo. Na panyi kwadwo fosu. Ha. Mu priwiase ne ma say gugugugu obi no obi abra bobra. Asamaba. Yansi sha adwuma ne nkase we de na ne nsadim obi bia munyame a atua muka mo bre no kopim se nkofo bejai se wo mo enjoy maami bi mfifle kopim se nkofo bi wo mo enjoyment o mo ti wiase mu wo mo ni ji o mo ti wiase wo mo rehu o mo ti wiase wo mo bi o mo ti wiase no maami bi mfifle ketekete kura nim I don't know, Sani Pati Asia. Mami bi. Kwapim se nkofo bi tiatiase. Wo wani giemu no. Mami bi mfifire ketekete sei. Eni wo wani giemu. So mo nsati mi ko ma no a. Mami bi mfifire eni. Hey diabo si etu atam ni dia guni paso say wa na wudi atam say wudi atam ma obie so obi na aba pa say di atam say wa na atu na wudi atam say wa na ye wodai na nkofo bi enjoy enipa bi mfifire na nsie di atam erade kofo bi atumi anya opanyi bi a ne ho aba monyam din atoto omo so nanso ye di ne yire a ono abedi ne ho adanse kire yen atam edi ni nua ma atam nso ono de efa ne sane ho aya akono ti ye tam ne din de to ye so won ti wiase ase ti ma bom ho nua ho a an ma sori na ma bom ho nua obi tumi tena maami bi mfifire no o chi akokonam left right center wo rejo love sa wo anum su aguso no atmaami bi mfifire emu
Obi ti maame bi mfifrem. To otumi nya adwuma nya ne kasa. Pia bontene. Ti saa maame ni mfifrem. Wo odi na tem twa na dapa. Nanso maame bi a wudi na tem no. Ni mfifra ase na wote. Ba bia ate no, ni mfifra wom. Ha! What's maame ni mfifrem? Es maame ni mfifre. Maame bi mfifrem. Utim. Dia utim no nim hu bi. Dia utumi kasa nti atua wo ho kan onim mu bi. Ba bia akọ ya na akọtena ho ma oni gye ye no. Maame bi nim hu bi. Ni ya di na tam na ya wo de. Ana wa wudi na tam. Ana ya di na tam na wo sere. Ana wo boam ya di na tam. Ana ya tam to ato no so na wo hwe. And why enjoy in fifty bi? Oh, me am just me too much manko food. Oh, me am just me manko food. Ah, dear Ninti, who just what didn't panatam crown or TV as one sign in da. Who would mean your audacity? Did ye or not yasano? Sadi pana would not uncle Buno efereno. What in fifra, a dear and in fifty womb, nebre womb. Now as a camera, no dimam and a hoffel. Or being swat snap on tread ya tamoa, while come rama meaning fifty. What now what namsa? Shin namsa. Never cried a sotwa, as sa a hisam. Oh yeah, he never soon am ho. Ha. Oh yes, I nature him wa. Never pay was free at that room, but soon him. We are necessary. As a fair, who be boomeja, mammy. Sir, and I make a woman. Cause so boa. And a boa. Why never to your woman? I didn't make me for any my from. Why? Timi asoso camera tnatna eniema munya ni hu nyina so adidi maame natam ene ne nkofo abeka bi se bi adwuma hye no ti dia akeka bi a mugina so didi maame natam wotina wo be hu sa adwuma hye a ene so ba yedan wo ka kwaje atam di ne back wonu ba bia o wonu ba bia adwuma hye dia pa to a di ka aba onsa muluku fasoso dia akeka mugina so di maame natam no so atina omo omo hye ya no se etesa na bi so ba be kase ye hye ya eno so bia na mba ya na bi ba wunim ebi ma wunim obi ni yam no bi ato sunsum de ehia bi se na nko obi da hehene na da drum ba akoso ndaye kama asem bi obi nso da na da drum ba so ndaye na o se ayi ye de ayi o se de akode ahye carpet ase akode ahye carpet ase ana opanyi kwadwo fo so twi no o sade ayi enipa ni bi de abusuafo beebi a ye ginan ene de ekoi nya wo mpa ebo ne da ye di ta niema achi na hwedi na hwese de niema siko wo de di no aye ne wo mpa ebo no unya me frɛ no unya me no a ogini di na wo frɛ no anopa wi anwumre so omrem na maame bia brɛ kamu de nka kamu mane nso ho ampo se da de rumba bu a ye bu ni nti wo ye maame panyini da de rumba kan ho asem bebre nanso de ya adwiri mu no kra no na rumba ye de agidie mu no ne wagyae na nkansi ho ensi wo kra na nkenka sada bia de ne die kra mama wadi maame na tam dudu o wadi maame na tam o maame Akosua Serwaa maame bre wadi o mo tam papa na maame bre mpoma kro mfare maame Akosua Serwaa maame bre mpoma esanso onim se na ne nua bema kwadwo fosu ebu ne yire Akosua Serwaa ono kra nso de maame ne ma efom da mu ade maame bre mpoma kra no a ne nua bema enu da drumba
that lumba me who more the boano, one saw me who more the boano. What will say? Or the mamma Akosua Serwaa credit, I have found that. What dear? What dear? Extra, said you're not asitano, esitia. Nkansah na aba no obi ka bi na ebi akire me ensamba ya me nhyɛ da inside bi asɛm bebre ana me nkɔpa bi ntie ye na pa mi hwɛ mu no me nim sɛ me kasa ɛkɔ ba bi no how many times na abetie some time nipa bi asu hɔ address ni fra no pakosi anwure ɛwɔ me focus o ma mi bi ɛna na asoma kama koma na me ya adwuma se betumi afeba no na mo de tam ni pa beso ono kro e ma me panyimu adi ma me atam sa ntro so na mo gina di na tam anopa wi anwumre ana mo kire mo sa ntro na ka so benya mo suo na akonya anu mi wi a afena na akoka se we na beka kire na me kan e se na kura mpanyimfo bi ka bi we ka bi na me ka bi why ukonya amusuo no mi wi a no abe kire yen se we na ka me te ya na me so me de ka bi matumi adikurani ba na ebo ni din ukukukọ na ejinejina ya yisu ye bo ma me ni din a na aka se da blumba na odnire na edi agro ho mu ade asam na abentia mo na mo ka mama Akosua Serwaa nda blumba ntamase mo do mama akọ ebi kura ho asam yi ba ye ni ye nyina ye kamie mo bo mama Akosua Serwaa di tisam size bi mo afa no be obo otumi ni be ma bo brama be ma bagidi be ma bagidi emenu ntimu na mo sia sam do be ma no saa oba no ya kasa na ho saa ho mu wade mu bebebe mo nyame obetwia mo ka de o mai ana mo ye nipa bonefo saa mo tete ho mo maame no tete fie ebi no maame mo omutumi bobra ti se ne mama Akosua Serwaa tumi ye oba papa nda drumba bobra ya enkanya munie mo maame no tumi bobra bia enkanya munie mo gya mo maame mo ho na makọ abontina kọ kanto kwa mebi aka mo maame mo mpa mo asem atifie anna mo yama ne ya sa mo maame tifie no ojai ne maame na odi obi maame atam na bi akọ kan maame na otifie no ari osisi enkanasem anya mo enkanasem ni maame kana asba de hawo we kana asma o mo kan mo a ya mo kan mo maame masem wate na bebre maame na wofo ne ye o mafam de bia o antie obu o si suru ai no se enkanasem o muade ne maame kura gina ho be dina tam to odni suban fi na de anyini na ode ne nam ho ana mo yama ne ye ya sa asamaba maame nya na na te na du ba nya na na te ye wo ba bi e ka koduru maso ama no ne memen ahihya aduma adi maame atoma no pa wi ne anwumre ani agina mu ade ma mu gina suri maame atam na nyansa ba kokora di nyansa wo ma ne de he se ayi ya sisa audio ni abebo ne adi na tam de ma na mbezi di letter aba maame ne so aware na agina so adi di na tam na watumi adi obi atam kwa afia wo so so a wontumi kwaje fufo ma maame ni certificate ni adi na tam wo de enso wa ya chese maame ni eja na ware divorce no wai ya de ba TikTok saa usuni adi maame atam mo afa no mo afa ani maame na fa na Akosua Serwaa no mo afa no wo muade na nyamu a ene asomunan mo nsa ho mo de sane emra bi ba ai enina ya twen na drumba ba bum papa na drumba wo ba bum abrid and brother mo de mbahu adrumba no amaya ne sa magu nanimu asesa no na sa nkofo we tumi nya the next na mo te ho se enkofo bi na egu da drumba legacy na ye boda drumba legacy ho ba woni legacy ye boda drumba legacy ya ne time bi
wo bada lumba legacy ho ban so ahyehyɛ adwuma a wɔnim sɛ ya atro e de ato da lumba wawu so ama enipa nyanyina so abedi atama me bia kan egu nanim asesa na yire sa na niema en ba masa na muti ni ba lo sada lumba ma me Akosua sɛ wasesa ba ma sada lumba niema to gui muni mani nguase ewo abrade na nsi na ma me na muta ni nti masisa adwuma gu nanim ase a ma da lumba so a wawu kra ma anyene ne ho ma anyene da lumba ho sɛ edumra bi wo ba be sesa niema to gui abramo boa monkɔ frɛ da lumba na monkɔ pa na chawai monkɔ hwehwɛ no asema ade na mbahu na monkɔ hwehwɛ ne mra sɛ mu twa ntoro no ma anwene ho sɛ da lumba wawu na de ɔte ase de obanya kwan apa na chaw na de wawuo monkɔ hwehwɛ no kɔ na chaw na ba ma wɔte wi ase na nipa bu ni sei wawu ya ba gyina ho atwetwe mu kon sɛ ne ye ato ne niam atugu abontene na wa amobra anya adwuma da anya de ba da abramu ni sɛ anya da lumba koyi wa no ahemamu koyi wa no afrau da lumba mamma yi o ma no ma bi nko mu tiri mu o mu da ye papa hura o mo ma me hura o mo da lumba bo ebotua 132 mu ha papa no akoteta ho papa ni monyamfo why ma opeda ntia na wa flash na nim sa se de yehu ni movie mu no na asa akọ atina no asa abaye ni sa mu ye fun pa mu ye fucking ankasa program mo part se de ye no da ye movie mu no mo ye kire ye no ya mu sa manin chapa anyumro baba tina mo ti live wa mo ntimi na no ma so live wa so se mo da na bibi ba abo hada mo ti mo den sa opanyi abobra sei omo wie sa de nya no mo de abehye nkofo bi se omo na ema da lumba nya asudue da lumba wu omo na ema nya asudue omo na egu da lumba legacy ani mase sa mo nso matena afi asehye adwuma ama adwuma ne so na nkofo gina kasa edi atem sa papa ina yira ansesa ne nema nto amu na magu awufu a onte ase a obetuna kyerɛkyerɛ ne nsɛmu sa ne yira kyenkyena mo se ne yire ɔne ne yiri gyae by force adai ade na mo pa owi ase kyenkyena ma twanto ato papa yi so saa adai kyenkyena na da lumba ne Akosua Serwaa gyae mo fa ho prove mra so a ya twan wo prove a chese on nsabai court nso customary aware no mo ditum sansa na odi beja aware no anna manfa nko court ho se customary ni so beja ye because yeti ai aware a court ni jumi agitum ye customary ti e po bi a wosanko omo ye appeal ko ema customary ni kura de mama Akosua Serwaa no omo sa akotwam a mo won nsam fa nkoi mo fa nko so de nsabra mo bedroom bansa ya di beja aware mama Akosua Serwaa de bai so de ba moto ho uti mo din too much obi ne yire na abobra sasam bia bo sasam kura ni tientumi nya abotre kakra chinchira musi wiase nyina anyi ni se na aware bia ni ho sanya ma ya sha asiasi ya kwasu e wose bibia mu hwemu kwaso hwemu kwaso ne ma bebre mu kwase ho media platform je voices wa mu nyina boy na mama Akosua Serwaa 17 years on that room bejaye ene ade abeto ye tirim yamfa prove bia maaye na sinna
boa yen ene ye kwa court mpo ye je customary aware tu bu kra de ne na nka chesenka kodon be ka kire ye de letters ba ye esan ye lawyer nsasha ase nyina kire se maame nda drum be ja aware ti sansa na mo provide ye ene adanse na ntimu di gina so ka ase na aware ni ho ana manfa nko ho ana mma wiase tena ye yasa na me kwose asa we ba obra mamu obeba mamu ohu onni kuna lu bat no be bu nkonta kire mo eni pati ase aka na ase wo ya musi da 7 months ni page na ho kasa owu ya musi da onu gina ho 7 months kasa kire ne yire owu ya musi 17 years mo no ni jaye we are wicked people, wicked souls. Mo create mu ya bone. Wuti mo dan. Wonni abadaye na munni akoma. Sawusu do da druba na obo da druba legacy ho ban. Na da druba gina ho a ogu ye wo ka nanum asem. Na nanum asem bi o kan e bi owu ya de fa Akosua Serwaa ho bi a musi entumu. No ani ni jai 17 years. And one dance here why ne da so gina hai. Afede de mudi besisu bia kura ba mudi ba ye any voices na na musa ekire mu ne dia na kire se de mudi ka be kankan ni bebre ho a enya adwuma hyehyɛ ba be kan nyina nya nwanwa se nimdifo bi te ho aye nhye se da achi bi nsam dia bi e ko so o baabi no nwuramu be ko so e wɔ niam bi ho Hwehwemu be koso ewo niam bi ho asem ya bi e koso ba bi animdifo bi atena se hyehyɛ kwan ya mbefa so ama investigation bi koso ewo niam bi ankofo de ko ba bi na di lumba apanyi chas kodo fo sunu onyamfo me na ye papa uti wiase wo na me bu enti free so wo insama nkofo aka nyina mentimi nko ba side bia me de me ho kwanya me interest me fa no kra bu dodo ai me bu papa kosa zonto anane nyom no de ade sane bi ede kosa no bi Ghana for movie bi no mu yi azonto ghost Ghana for so ma yensamo Oma yensamo ai kuma movie na no mu yi no Somewhere o tumi so asa azonto Esa samai Somewhere tumi megina aso no asa azonto ghost azon Etu kwase abiwa so mbati o mani no na jira ani ma ding to mo ye so mbeso da Ghana mi hu ya no ayira Ghana movie e mo street e mo dawu Adi yanchio enu ayantoto Adi yanwa yanchio enu ayantoto Ebande ebe ni sisi maswa Onyimadi de ama Bibesu amintio ama Onyimadi de Bibesu amintio Inama Abo mitana me yesa abo am gas media agro na dumba say wo visiting nkofo papa e wo mu dayem abo papa kika ho kanya wo ajiwudi tu amen monyamfo se yawu trasi asese aduma me aguna ni mu ase aguna yire ni mu ase aguna nua ma ni mu preko pe wodo no wodo da dumba chen wo mu nyina nyine papa nso no mpese obi tina asem enti enko start bibia na akosai bibia me
system nchi obi a ba bi obi agira bia system nchi no system nchi no obi a ba kan dia mo previous nya makiki mo de kwai ana no amekan ni papa kura ewu na mo ya papa yi opanyini kwabna kase papa wanya sika tumi ewuo nya sika enkofo nko amoye ne workers bro apem 1000 ye kire 3005 nipa ba ko abawiase onu nti na nipa 3005 ene wo mabusuafo nsa kɔ wo ma no onu kura wawu papa otumi abatena wiase na ne mfafo sikafo otumi kase na bia ye hia kura class no no bi kura papa wu ne ho cheso ye selfless nipa abatena wiase hwa ne hu ye onu kura wu ajapade bebe ba ye nyina we na wa so obi dia wa ye menka wiase mu nsam nyina ne yanka so nyane dia emfata no obi tumi kasa ya kasa dadru ba yira Akosua Serwaa na nim kura mfata kuna na enkofo obechia na nke beba na maami we na makasa o mo makasa papa na panyi chas kojo fosudie papa yi adie bia wose na echetumi ye na ni sunsum ya bua na otwa di ampom ema papa ni din hu san na ni pa nyina hu se papa ni so antutu na chi yo ni nyina eba so antutu na chi ya ebehu ti na we koso a ebehu ena de kasa ba ko apanyini ya na kofa ba ya ena de sida dumba na ebo legacy hu ba no afa de sida koso nyi na kofa ba ya na obe vindicate mami Akosua Serwaa vindicate mami Akosua Brimpoma vindicate obi also vindicate no ko pimbra wiase nyina be hunu se oye nipa ya be manfomso woni ho nanso ode niam gu akwam sabi na share de dem o na share de dem onya akwada to be futu niam nyina afrasa na bi apagin to ya akwala a wawu am ye guna ni mu asesa oya akwala ketwa enti onim se we ye ba we ye nua we ye adamfo we ye ire we ye we onim that's it. Yeah. Mama, you said about catch on. The Anam Kwaso Banam. Aye, the Anam Kwaso ba, bad in the Akosua, a team, a Duma, and a Akosua. And then if I knew we would die. I told a woman, I know, you bet him. Mamma, happy birthday, you come me free. Yes, sister Precious. Yes, the bread, no. In a ba, did the birthday. She, Muella, Shimuela, Shimuela. Happy birthday to you, Shimuela. Wow, very nice name. She, how are you? Happy birthday to you, my darling. Wow. I will say for Precious. Yeah, beautiful Precious. No. Enti, wabusuafo umo Kontonkyi media. Abusuafo nyina esi a show. Happy birthday, Shimuela. Wow. Abna so see, hey Queen, you have got filler. Wow.
Feel a ben. Abnaso. Yes, your lights and reactions. Say happy birthday to Shimuela. Shimuela. Wow. Me pacho mu wish Shimuela. Happy birthday, Fama me wate. Yes, Sister Precious. So me ade is chilling wine di asasa no. Yeah, it's a nice song. Idea. Bia. Nyumba ya. Blah blah. Blah blah. Na. Blah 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 blah. Esa wo bon ensa wo yam. Yo. So nya yanka upo. So nya yanka upo. So nya yanka upo. Nya o say chewo blah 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 blah. Esa wo bon esa wo yam. Ami Akosua so mani bre no. Munya da dumba ware no one day amfa. Sa mani bu ho a. Wamu da dumba. Wamu da bi nyina. Aya jira kote. Sa nko mo pe ba ko dia fam. Da dumba mfi wo mo. Asemo. Timi yesa. Bebre. Hey. So I'm to me who be from far say papa dear na kaka se that room baba catch e born nyum man ira Akosua Serwaa se na ware pa e na ye nkofo ni uka so kan kwa se papa ni nim so na ma de nkofo bi pe no wo so nya Akosua Serwaa me fawo na wo body ne ho tan sha ni tirim amu na that room ba wu wie ni ade be ka ma me Akosua Serwaa wa ma bi antafre ma nya bi antafre ayamuka no dear no abela na de oze bi antafre bitimi wo se pokio se abela wo se wo de fa ne say ebia na wo fa so te ase sa aye den o se antafre de o mo amanya bi antafre no mu ni enti wo de ha ho Matias. Ya ba YouTube for no omo be ya enti ne enti mi mo nyunu de nke be bo pa na on se fa YouTube ka ho ka TikTok nko adia adai wani abre mami sa se da dumba tia se ka ripa bi nkunu aja ne hira be wa nware mo na muta mami no ewo mutirim but hunu de se ni ta hunu kwa enti mi ya e be sa expose na wo yesa re nunti muta mami ne sa na mutete TikTok so di mami atem sa na mo admire that number from far na queen be pim sende pe de asi nyina achi no eni nipa bi a omo gina platform so a na omo bobo audio ni bi ehu sebe atro ne adwuma hyehyɛ wonom hyehyɛ de titi ampanifo yi a omo di omo tem didi hunu kwai sela no ebinom da so kasa ana amojai na sabi mu de ye de nipa bi o ye yiraba ebi kasa well quickly na abiji se wo ye wia na sa na wafa course na memfa we intwam kakra bi anokwasem se adwuma Akosua no yen de ba bia ye free ba ne ye hwehwɛ mu no de munsusu from attention ma audios na nam app no so no munsusu enyi munsem nyina ni menkase bi nyeni nyina munsusu nye ibini na sɛ de kwen kan no sem bibiri wa akira ano den sene wo de mu hu ye nketen ko beka sɛ ntatea asem no no sɛ ye start e kan asem a na we de ye nko aye ho ye meni asomasi no enya no koreda exonerating go for omo ntokwa no ehia wo bia de omo ka bia no emfa ye ho kra me na expose omo no omo ka omo asem ensem e wo akira enunti ase divertical tactics bia nipa bi eye yama nipa adwena free niam bi so akodi ba bi no da bi ye focus papa ye dim bibia de mo kan bi ho no a enokura wom ebi wo so anokura ni de enokura nim ne be mo hunu na emo mama mfama attention nyina nko gina eno nko aso niam bebre o se hwehwe mu bebre ba sa ne ma we yatimi akoso e wo dade lumba wu achi me yatimi ahyehya ade de ente se de gugu nipa bi animu ase gu nipa ho fi e de na obi ntimi nya bio
ɛdeɛ nhyehyɛeɛ na obi ntimi nyɛ bio nti babia fa babia ɛwɔ sɛ enipa pay attention mpanimfoɔ pay attention hwɛ babia all angles because adwuma na wɔn hyehyɛ no na mpanimfoɔ bi wɔ asɛm na ɛrekɔ so ne mu a na wɔn nim no korɛ sɛ deɛ nkɔdaa yi te app yi so kan yɛ no ɛnyɛ no korɛ so wɔn nyinaa yɛ din na mpanimfoɔ a wɔn di adeɛ n'anim a kyinkyina twintwanfoɔ no na wɔn nim sɛ adeɛ na yɛreka ne yɛ nguase yɛ de gu maame yi nipa binom ɛnyɛ no korɛ nyinaa akyi no ɛsiane sɛ wɔn pɛ deɛ wɔn yɛ ayɛ nti no yɛamɛsan obi aho yanka asɛm bi baayɛ kora sɛ obi amɛka ahwee ɛnso wɔn nyinaa ka ho bi na wɔn bɔ nkɔlaa no kyi dɔm sɛ wɔn nyɛ saa wowie yɛ na nkɔlaa no asɔ gya atom nyankopɔn ɛde ne sunsun bi atwi afam nkɔlaa no adwene sɛ wɔn gu so ka ne nyina mo hyɛ akyire din ade na mo bɛka nkyerɛ sɛ wɔn nkɔn ma no ntuma na mo ntwa so ana deɛ mo ka no nyɛ no korɛ yɛante bi da ɛnso mo ti ne nyinaa wɔ kuro yi mu na nkɔda atwa atoro de gu maame mpanimfoɔ mo betumi awo mo mmɔho maamefoɔ abɛyɛ hahaha wa Ghana asase so wɔnten so ne yɛtwetwe wɔn awerɛhosɛm ɛwɔ mu no ɔpɔntoro a yɛka gu mu so nyina ne yɛ sɛ yɛtwetwe wɔn ka ho na mote hɔ mpanimfoɔ na mote hɔ na mohwɛ hwɛ ma nkɔda yi di mpanimfoɔ yɛwu asɛm oyi a mode to wɔn mu so yi a ɛyɛ kontompo a mo ankasa mo kan no ɛtumi ma obi kɔhyɛ dɛm na aka ɔno nko a ne n'ani abrehwɛ berɛ a maame brempɔma akɔgyina a kɔɔto dan na wayɛ hahaha a wɔteɛ mu frɛ Ghanafoɔ sɛ montie mi o na me nua na mepɛ no kwadwo na nkurɔfoɔ bi so a wɔdɔ wo na wode wo sika so ahwɛ bi ɛyɛ dɛn na nnɛ deɛ baabi a aduru aka me nko a obi ntoro nti hwɛ maame sɛ de wɔsi ayɛ haha na owura dɛm na ɔyɛ ne ho bɔne na wampie mu a owura dɛm no ɛna ɔyɛ ne ho bɔne na wampie mu a atoro a yɛtumi ka de gu obi so ma nipa kɔ wie afiase ebi na nkɔla yɛ yi ntwa to so a yɛtumi de to nipa so ɛma nipa di nsɛnsɛmɛ obi tumi kɔhyɛ ne ho akɔmfo obi tumi ka na no aduro yɛtumi de obi kɔtua afiase ebua no kumfo ekom bi mpo ebi na nkɔla yɛ yi ɛnso na mpanimfoɔ bi hyɛ ase wo mpanimfoɔ bi wɔ hɔ a yɛka ne nyinaa no efefa wɔn nti wɔn nyinaa yɛ din ɛkɔ yie ba wɔn yɛ bɛsɛe wɔn a na ama wɔn advantage na wɔn atumi de ayɛ deɛ wɔn yɛ obi a ma abɔnten amɛka sɛ adeɛ nkɔla yi yɛ yɛdi mu ho hwee anaasɛ yɛnkam ɛyɛ wɔn dɛm a wɔn sosɔɔ so ɛma wɔn tumi yɛ deɛ wɔn de bɛyɛ ɛnso asɛm pɛ gya mu ate biribi nka wɔn ti obi anka nneɛma ɛwɔ mu na epie no wei yɛ mu nketewa na sɛdeɛ kwan di kan no bibia no bɛhinta wɔ asɛm wɔ ɛsɛ mu na megye di sɛ wowɔ berɛ paa nyankopɔn ma obi a wɔ platform yi so nkwatenten ma ne nya nkwa ne ahoɔden tena so na ɔnhwɛ onipa bɔnefoɔ wieɛ ɛwɔ asɛm wɔ ɛsɛ mu nti me deɛ mɛka ne sɛ nkɔdaa tumi ahyehyɛ adwuma a ɛne enwuma a wɔhyehyɛ yɛ wɔ akyire dɔɔso ebinom enwuma a wɔhyehyɛ yɛ ɛdɔɔso paa nti mpanimfoɔ mfɔm adwene nkɔ hɔ na mo bɔ mpaeɛ so mo bɔ mpaeɛ na de aka akyire nyinaa no ntimi mpie adai yɛno ane sɛ na amen baabi a yɛbɛduru nie na nhyira nka Nyankopɔn sɛ maame Akosua brempɔma ne suo maame Akosua Serwaa ne suo dade lumba n'ani guaseɛ mu ne suo wohwɛ ne guaseɛ paa ɛka akɔdwofo so a na ɛfiri saa angle wei oduo so yɛ baabɔnten nkɔdaa nketewa tumi hyɛ baabi plane de sesa nipa nyinaa ɛwɔ wiase nyinaa adwene including mpanimfoɔ wobusa akɔhyɛ bi na ɛbɛdɛ paa sɛ berɛ a abaayewa no bɛbɔɔ first audio no a na wo a wode audio no kɔmaa no na afo sɛ wampene so wɔ mɔ ne saa no wobɛyi ano bɛka kyerɛ nsɛm nam de audio no maa no na mankasa wɔnyɛ ne sɛ why now why afei deɛ ɔno deɛ sie ne nti no o expose ho ɛnyɛ wo da wayɛ
ɛyɛ mbɔborɔ papa wadwempa ɔmo ni suo na adu Nyankopɔn anim ɔna otimi ɛfa nsa ɛne nsuo de gu fam gina nsuo mu srɛ baabi a ne tumi ne ne gidie wɔ Muslimi fo ahodoɔ ɛkɔ nkotodo anim a ɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ mosque ahodoɔ mu a ɔsiki justice ɛde ɛma Maame Akosua Brempɔma ne Serwaa ɛna yɛda so gyina mu baabi adui na deɛ asi no ma obi amfa nhyɛ ne tirim sɛ awie o wei ɛyɛ nketewa obi antimi nsi ano kwan te sɛ deɛ kwan di kan ne sɛ agye sɛ deɛ yɛahyehyɛ no wɔ honhom mu no epie wɔ honam anim ani twa sɛ ɛntwa wɔ honam ani a sɛ deɛ Kristo kan wɔ sɛ mo ka kyerɛ asomasi kura gɔfo yi sɛ ɔmo nkɔn wano ntoma aboɔ kora ba bɛyi mae ifra sɛ deɛ hunuhuna saa yɛbɛkyew yɛde wobɛkɔ court ɛbɛkɔ akɔsi sɛ yi monhim nipa nyinaa fɔm nkɔgu afiase still saa tɛntene ne ama a waso mo nnwom da ifisa asomdwe no ne da mo naa no na mobɔto twene na moyɛ deɛ mopɛ ɔmo baabi akɔ wie monhu hwee maame fancy Yo, where my dad say, Abusuafo, wobetumi aba bɛkyerɛ wadwene na ye maame birthday ne yɛ kɔ mama Akosua sɛ wa birthday no wahu sɛ yɛ kɔ ne dendenden yɛ kɔ ne dendenden nyasɛm ketewa koraa ɛwɔ US nyame yɛ adom a CC a pacho mummy anya intentem 6 September baby a wo bia ewo US state bia wo so wo Canada wo ben baby a na wo pese wo ko bia from mama 1 pacho jo mama number na ene no nkansah mame aha ye do mama number no ato me se bobo ama +3472 848762 aha me pacho did say mama bo number impo me pacho did say yo me do fupa pacho ntie wachi tie me fa phone ya pick your why good evening I'm from Nanaya, I'm from Amsterdam. Yo, Naya, Amsterdam. Pacho adaro mayentio. But you make one friend, a bear man eating for Moka Krebina. Me friend, a bida, and then me first time. My dear friend. Now, as some Kakrabi, as some Namokan and person, me children, Pinica Krabi or no. Me nana say, me pacho with me. Yes, oh, mammy. Ayo, me nana say, Enora, audio no. Me tiatia, almost some nibebre, a word, me yaguma. Na me ya penny, intimate. Me who say, sir, oh, ya audio for Moby. Ya, intimate, and a moose at Debbie. Audio, and yet audio will be Sunday, a year and come up. Entina and common started, and now any panel, as I say, or record any panel. Entimi who say, and yet a dear any panel, and I'm a moyana almost or the bayano. I'm a Mr. who say, actually, I am sending home children on, and one more Casano, Casano. Where's you are the say telephone where's me what telephone line and to a more Sandy Biko Bisuna or Sandy Koma Satam no man no mudina so you know and to me never said there be I don't know and yet a yintino no crabby baby and there was no cranny pee because maybe many person papa that day now. Omubu asem no say maami no omugo for 20 billion or 20 de ben me say that day me dim say me tirim say ya na afa me tirim nyina ahyehyem na makowura dem na matopun because minti bi penny some da e wo say ya tena ha che since 92 na me ba akrom ha enti na me nim say gamma ye di asem ma asem timi atwa butu
enti adi mi si em senya no kore afa mi kwa ha no makotie we enti boy we so no na mo so medi mo chia keta mo a ukọ eye abusu apanyin na asem ni ba ye na ne ko ye interview no ne tru ho a mi follow mo a enti mi ko tie boy bi decrement awo no so ka say ye say anyi ye bia wa no pa na beti mi akokai 20 billion e wo bank be na say ade no bibi wom e ma Ghana for no e kata so enti maame nyame hira mo pa se mo to mo ho asi ho na kuma maame no because me say me obi a me ye emotional no say me hwe bibia na esu sa na wo say me dum no firi ho no because me hu maame na me hu awose agumi na me hu na mo yera me enti asema me kaka kan say mesra mo nyame won hira mo bebre amen oso nta se mo ho ban amen mo dwuman ankoto ne nkwa akire amen na samba ko a me pense me nua panyene brempoma wote ne se ewiase obi ntimi awisu obi sign name because abrochira ha ye wo broni so wo ko wisu broni sign name the family name so de ye bibi na ba this mo friend chicos ahwan chicos ahwan ne na onu wagina ho no mu na wone ahwan ni bi wo mo sa asafo bi wo ho no me hu se ni TikTok ho no mu edifo wisu ye tekeo lumba fosu enti abenya omo ema ni yi said ni free because on to me wisu ni family name se obi no family name mutimi ni ko wisu na nipa no ukoye bibia ye bo a ye hu se eye fosu family because me nya sure say woka busu ya na ho bia ye nimu dia te bia woka ho dia but wonka ho dia ma me brimpo ma mo bibia to ye a omu fa sa eyi no ento omu so na obi a wisu omu di family name di ye omu bibi no omu twitwa sa di ni firi ho no me da masi bebre wonya me won hira mo no mo ho ban because ensem no wo maka no e kire se on se na akoso so a ano anwumre yi abaya ya na ni ti aya te se di asramato ni tirimu yi a ni tirimu achicha akore yi ni te so ono ne kase ma mi brimpo ma de nya de obeti mesi wo no because ono de oye ya ne se body odu ni koma obi na woni se odi obi odu pia eye criminal but minim de minim Ghana law ni mu minim se di city se bibi sa wo mu dia me se me ba ma me fancy na kesa asem ahu me tia buso ma ati na ma bo betu o mu ho ahye mu bebre bia ayi Facebook o mu ko bu ho no o mu bu ho o mu ko no o magu ha eju krom ha kura go kire o mu ko bu ho bebra be bi o me kwa ko bu bia o mu di problem go be ko ye too much ye nua mu ga na po yesra mo TikTok na aba ye di sua ade enti mu atro na do so do atro ni nua bo no adoso na mu be wu adai obi abusu ye mu adai abaya wuti ndema na kamihu se liti asram tuto muchiche musa ai enti woni enna ye me won se akura yi gira ho no mutase ne maame abaya ye wono wati America ho ya wono soso waya sa aboso no wono soso wo suma abaya ye maame se wo aman list won kokum am say no wonder se akureti mi yesi cause what mi suma ne maame se o ha kokko yesi maame ko yeko because they no wan want to mu wa busuafo awo ayeye maame o so ni ase mu mo ho ban onka mo ene ma se maame ni mu yeso wanka kora ontimi na til maame na kasa chem so se onye so obejai maame hello good evening queen. Good evening. Pati me chalo bemba. Acha ya jo sumedofu beni. Yeah, me Ahmed Usu. Ahmed Usu, not to say. Yeah. What you nyamya to me? Mpacho yo, it's you. Somo we. Queen ene metiasim na mira ko pa. Tama na omo videos no. Sautia geba kono ompacho se ohini bi ohini pa afre omo backdoor sengo sisi omo ntam se dia abano omo ntanesta omo gbo mani masi on se we na me hu se ni aka se panyi po bi hia chire
ya o mo yesa no e no kre am dem ka sim bia dem ka sa wo hene kro no mo sin trase no so yo hina o takunwa so wo gun ho nmu ase so what yen ka o yo hina o yen gase fo hine pa wo nyo hina ya se bi ndi ade o hina bon common kra e di bone o yo hina o yo ma bofo sa wo hine kro wo tia e bi so mu na mu tie bi o yo hina bia o sha che bia ya o mo sa se ko so bia o yo hina o yo ma bo o bo man o yin pa je ni o tro memu na mo nya mo ni bogu ase no akoma sa hin flam we se yin ani panyi bia o ka ho bia se san kra chi mo nya mo ni bogu ase ya go be twa mo nyam ka ma akoma ko se gu matie e se mo ye nyam nasem e tin ya ma kana e kwen o mani enye da no because you panyi fo bi ho ma adwen bone ni adwen fi ana wo mutiri mu bone o me shan kra ti man kra di bone e bi na ha o hin ko ye no o wa hina on the sans mo nkra yake emias ma so ko muka dan ka ba tia mo se de o mo ye no ma nye ni ye no o fa o man ka se o munyai no mo guma ni mu ase o wa hin pro si utras no mo guase mo fa boni fo pa nyambe tia mo nyam kama akoma ko se munyatie yo pe mi ka se bi nyam nhira mo wa ya ge nyam nhira mo de bi o ka nya ko nhira mo no mo ba mo enkoso ense mo na mo ma ye tinsem ya mi shamu pa chewu bia ma ba that was it sankofo we mienu ankasa menyo mu nim omu bokisi sa wan hwe ya na mo de attention akodi omu direct ne ya ma bebere o na me kan wa mo mama adwon enko ni face yo no mo kan ko hello yes darling sister Benny party on it say nyame adom now swear yeah the Yankopon ase enso ye ho ye pa uhu mi ache mi ba so ache pa na say who do mi sa free ma 1 to 1 o temenka na say me te wonka pa o fi da ora hu ye ma dwene wo ho sa ne de watene ma ase ana say wo hu ba bia na o mo ko no sa se na won ti ase o be kai say na say mo be to nyum bi Christian love ni kwaku jesi na bo nyum no say me ni sika me de be ma lawyer me ni bi nso a me de be ma jeje me kan mafo ni awurade me di mafo ni awurade o de ne me kan mafo me di mafo me ntem jinafo so ate say ma me prempo ma say oni sika o de be ma jeje oni bi nso a o de be ma lawyer ne kan mafo ni awurade ni di mafo ni awurade o de ne kan mafo ni di mafo ni ntem jinafo na nyum no to baby o say mo blonia asem ye yase oni bi asem ye ya o ye mfa ye ha onyina mo nyame oni ne ye rechechifo oni ne ye dimafo ye kamafo ye ntemnafo so iti ma be mpomane ma me Akosua say wa mo di bi o mo de koma judge o mo di bi o mo de koma lawyers mo ma be abeta TikTok abeka o mo nsem but o mo kamafo ni awurade Yankopon wo so o bibia ne mmele emele ni nie bibia wo ne mmele bibia wa hyase bia nso we na enim guase ko chip bable man yin ende so hu wana mo ji no meji ejo mo ma me kompai bona ye ka che o ma me say ade a wo de aye obi wo su hwe ma me no say ada ma me ja court ni ma no wo su ena me ka say sankofo we so ma mpa bibia mpa ma me ne chew no ma hwe bibia nya wo me na ba sister e ma wo genuine wo na nkansah no ku di wo amane na wo wuko Bible ne kwa ko se na nanu ma ye bone ye de etua ho ka se wo ho enti sa na tie Meti ye de Yankopon ase say ko ye na no kra na de di ma the whole world. Ye Ghana for nko a the whole world na even though ma tim ni mu fo bi nso aye de. Enku seta ansem a na eba no na enye no kole. Enti sisi a we ya beto no di obeji edi no onjindi di onjindi nso no e wo no ankasa no ho omo hwe de e koso. Lumba de boyum no say yem fa chenche kotodwe dia na ne nwumnia yem fa betre na di hene dia ne dia di pefe eno na dia no dia ne dia di pefe enti mabo ni dia gba na tiase no kwa onko we so won no amon tiase no monko
So adai bebrebe na de na yeji e de pa na yeji so me family nya da bom kwai memfa moja nyanke fansa ya si o mido memfa udinta me mumaso udinta makumaso bebia memfa do moja ade asem I want to be go eye wonkwa mido wonkwa na uko eye wonkwa mido so adai na moha mami tete mami gu mami yedi masi betemle pa no enie nyame mle ene mle pa yes so what you say o say nya dro ya na nko for free say ya dro bi kwa o ya dro na ya don kwa obi si wo na ya miye dinga ye ko wa mami Serwaa na me wo manu e yo ti asi twa oye mo den si amwe odo ti na dro mi odie ebo na me say na nya odo ya na so de kwa de so Mam Serwaa udo ebe kumi o. Odo na mi do wo. So odo no. O se ko se po beja asoti body e. Ne do nyina wo kwa. E didi na luma mo pese o ka bi o no mo na yele ade Akosua Serwaa fusu. Na mo tete mami guma ye ni mo ase. That can I make come and say, Missy, we call hospital last 2 months or 3 months ago. I can't get to become your pressure. Because we see I make TikTok mini hop. No, what TikTok, Facebook, my free hop. Apart from some YouTube, I make tea mono. Me call baby, my blocking in a free hop. So because I feel some no attempt the other mommy pressure for a cost me TB and VIM. So adai me kwa me doctor say you careful now pressure say am say me working on it me blocking in sister nyame adom and na me da ho gina na my okay me blood pressure me pressure call 125 for that but na me na 140 160 170 adai na mo good ma me yedi ma se mani pa pressure cost low and kwala keto ayesi so ye be wu but nyame ati omo and nyame be cost ati omo ka amen mo nya ketua ne so it's your friend. Mamma was a somebody go for a control system of Kunkum. Oh, Yamia Ketia, and 1 million by Yami bet you when you not 1 number media, or master for the call master for. I mean, teacher, made drive film Melon to my friend say New York for 5 hours. In short, the other was a goddamn so you could remember, then she 20 in the Mumami Udo. Na mama ye pressure sa ade enya me ntua moka oh is there pressure no na akwa musu o yes is there do na pa o na adum ba do say bibo ada mase ya mi shira ma mi hana na mi nya okase papa o ze le bia meta ka se sa de ya ngola ye no ya na ohu ne se asa agudie enya agudie o ene ma akos nipa bi wosa audios ya omo ekeka anu ya eba abontin no ya wadi nipa komu nipa bi asabi o ma hwere o mo nko ayenim wo mo eno mo ma fa ho yare bi elusu niema hodo pi because of oda omo wo mama me nti no na eso akatua ne ho no me ama mo so a hwana be kono so I'm sorry, I'm going to number 0554-2277-12 0554-2277-12. Yeah, come for SG electricals, mount seba electricals are one more a masters patch up more the electricals, papato, SG electricals. Na fe MY na bebo pa me pacho did is out free. Pacho in tea or chi oh. Tea fa phone him na mo brands and I'm a free. Tea name per se pick my back at some. O did is out free. Good evening. Me pacho ya honye na swear. Arabiato ni mo pa bonchi. Honye pa. Na just Serwaa. Na just Serwaa. Yeah, a Christopher, I can say, and coupon or check of Hannibal a chance of it. Me ready. I'm saying, my sorry, leaving pipe will be a yard. See, emergency, Naradish. I rather be pipe with the emergency. Yeah, not. Oh,
Nyankopɔn wahyɛ ne ho animuonyam. Papa bi. Sister, nkurɔfoɔ ayɛ time as ɛwɔ nyinara. Ɛyɛ saa story no mo ka sɛ. Waso ne kunu nneɛma afa ɛto mɔmɔ agu fam. Mmarima bebree yɛ ɔmo adwene sɛ awowa to dɛ ɔbaa bɛrima nneɛma agu. Na afei owu yi a wabɛgyina ho sɛ wobɛdi kuna. Na ɛmaa no nso so aka sɛ ɔbaa woyɛ so wicked sɛ wobɛtu kuna. Forgetting say she made him who he is. I know so already investment for better investment. That's so good. For my new club at Nagan. Now all chilo, sister. I brought her. What for dying? What you loan? Who pay ye to man? I said, okay, let's get shower that I loan about so. Such a Palanians. Nyankopɔn bɛkyia saa nkɔfoɔ yi yɛ no. Amen. Awurade bɛkyia ɔmo ka. Na bɛkyia ɔmo ka. Ebi bɛkɔkɔ mo ma. Ade ɔmo asisi wɔ so. For making this woman go through all this pain. Sir. Ɔmo hu hwee. Ɔmo hu hwee. Ne maame. Ɛnna ɔmfa ne yɛfo to ɔmo mpa yie. Na onya mpa na ɔne nam ne nam ase no. Na ɔmbra abɔnten bɛ confess properly. Because her own indication, she never had any conversation with that woman. Yes. When God said, "Move on," your friend said, "First audio, no, I say, I human luma. Mena, me young for the Esther. I mean, me bow, you know, cacao TikTok. And I'm saying, and you used to say, what am I have done for 3 years? More way before so be lumba. I'm saying, I have for 3 years. I didn't need to we introduce you. So, for all indications, how would you never ever went and you want to know? They never had any conversation. If you be a free, then Yamia was in my person. We don't want not to ready. Yen yet, when I'm in Empire, I must Yakupon. That was so much Serwaa, I bring for my uncle Samuel to buy. Amen. And couldn't ye ever. Amen. Amen. Uncle Samuel, when you had him about how much young watch Nassau. I mean, Shram, that was say. Me pacha obe to me afre e was 0554227712 ebo yo nso nyame yenkunimdifo pacha ye kwa SNG electricals akopa electricals papa to pacha SNG number dey fatu ho na beboa. Hello, yes, highlights and reactions they are to TikTok to bet me afa number na to ho. Hello. Hey, me pacha to say Me pacha me hu ye am pacha so Krista Jomo, my Mr. when you me fra watch it. Oh, me fra watch no me bagana na. Dana me baba Krista na ukasa wo fa ye nko Afghanistan biem no. Me play mu nyina me yo, ma me sin tem na me metie. When me see ya minya ya queen one fa me nko Afghanistan na me ni aba de na waye me. E de na waye me. Nso ni nyina ye de radiase, ye de radiase queen. I meant to be. Oh, be to me inside. Near a Georgia pressure, no, de Biarada. New Yamia Shirano, na Kwaye Shiranqua. Oh, be to me, no man. Near a Georgia pressure, no, de Biarada. New Yamia Shirano, na Kwaye Shiranqua. Enonti Stonyami Shirawa Washira Stonyami Shirawa Washira Nyonyami Shira no na kwaye Shira kwa Queen Tese ayame wanwa nia ekoso no Queen ebere bi school wa ho na ye kwa America na ne binim se America na ye kwa no se ye ko 200 meters ye twa dan bi ho ahia ya ba ben se prem na nua ba mi America kri afa ya ko first one we ya kwa na mebre me hwe se di odi mechi na bepa me ho di otoso bepa me ho na de odi echide no no asa bepa me na me nwie me first round ne kwa fe mu sa me underwear ro kwene wo mo na yo mo so mo di kan wa America ni no mo underwear le ro no wo mo na mo first wo mo sie tu mo gira na wo mo sere
Master waiting is so. Ma brempometi ni suo no na mmaba wo wait na TikTok afraid to wa mo ho few kwani nim say ikunim dia baba ne nim say be ban jam say after so kwani de ba ko master di wo ye me ye time we stay no kwani nim say ni pen suro atamu wo nipa ta ya dia ye nwene ata ye young ones no be brain structure mo be brain structure ya be brain structure just for mu ye bibi o mo nwe na ben and na ba ye we the audacity say me de ma ni brempoma na maka bibi atom so ma say wa de we wo so wo peden wo ye nu hu o kan no asa attract ne we say o ka cheche ne wiro say we de make kan je rade kura de ache me share Bible say the way you born it the way you nu wa but me say ni wo chile and this is show the way you nu wo nye nu so when you would not walk in a pen. Oh, your bonnet water. When you catch us all, and such a bia. So what baby couldn't woo. No one may would you couldn't any. What baby me, I was meant to be the other 3 days. And your friend is second chance. Because me one day can come million or your semi pay for. Ghana for. But much at a yasema, me when near ya me won't be damn deep is with that. Mama so to wo pa wotapa dia e de wo mu bia ka na kwen wo te dan lu ba bebo ame wa ha na mo da bi o na ji wo ba wo se aye and you bring one that betty mu na wo se me lumba one that betty mu na no mo sha dia o ma pini ho pen ami shira mo ne me be ma na adwuma pa mo ye mo ma bai bye ayo so mu di quarter se me so anyo no boy no I did judgment neighbor no bo answer no or did do it. And then I who then a very good song hello. Hello. Mama. Yo, I just saw. Good morning. Yo. What to say? Pache ho ye na swear. It's what your ye. Oh, your one year cry, your home bay, ya can be the lucky of 1 year, and so that dear is what your way. I mean, I mean, Bema. We say, a radina most sudden of cram by in TNT and jail. What can be needed? Just say, you will be MC. Sabi, not there was a couple. We did not privacy a rade. Me won kwala me nsana me kura be ma ka me ho no men drive se me wa wo fedo do me kona ada ensu be ta me de me mai na mu me se de bia be ho me se wa di me se wa de ka me ono so ne de me nsa and a single handedly mo sha wo mo go just no mu e wa de kai ma me se se enkwala ketwa we fa ha na mu pie bi Unya will be crying for Banya, some because of the busy never I also only. No, mammy, no moon, no one from. Oh, Mr. Delpia, Madame, my especially winter time. With Pajama, Mr. Radekaima, me. Radekaima, see, last number and says to Mamma, thank us, I guess I would just 1 year decount. And a good cheerful woman, I do who demand me at was yet in the echo. Neradia man is Mamma, but there will be a Kuma, some young never do a poor be. Akosua, happy birthday. Pastor Cassia Radia Bro, birthday, no birthday, over some swamp and that is wishing we are on the tiny birthday. One pastor Cassia, happy birthday in advance. Mama Brepoma, maybe I will be a radon cow, meaning somewhere near I had tears of joy. He might catch you walk out at the good. A radia sign 1 hour for pay for. Queen may say, my Mr. was me, especially a Maya Wabuchi, and be a nipa papa. A Bible said it's quite a discussion. The whole men's fellowship yet into my men, the situation that has turned back. Now, a man be yes, they said they this year, yet they are sorry discussing.
in discussing. Say a rabbit pigeon and in one shaman, mean a baby evangelist of a she will be a radio show. The bed you won't well, and Damaya so up. Oh, a radish, and young one was saying to cry a betrayal. Now, kind of was just, what can stand them to screen or your spiritual person? A radish, I want to walk. You are really a spiritual person. Obi agame ho woni mu bia ni ho a obedi papa shi atemoda because Bible say honhom ene nyame ho bia dance yesi nyankopon ma nti se nyame ho mu woni papa na tem so the queen ka the weakness bia beton because ye nipa and never be why it's men can abonte asamu ba ko hompaye na nyame nipa wo mu bi ye 1% and any ma kwama e da wo bi ni nyankopon exactly in himself Ethiopia and they would get a drow. Amen. Yes. Yami drow. Evangelist. A rabbi as Zion and the Ethiopia when you say, yeah, you didn't know any ring. Zion abandoned day, ne won't Cristo Yesu. Ya tu te buani wo. Yeah, nia judi no na ni ringo. Apostle Fuaba. Zion abandoned ne wo. Abandoned day, ne won't Cristo Yesu. Ya sote mwani wo anini ya jiuti no mayani mwani mwafeta Vida ya babandende and in the same as a buff for being at home. Amen. And Nipa, na mammy, what do we say from where they can add to birthday song back, Mamma Akosua Serwaa. And another, oh, and in the Muda Hossein. Namia Shramu, Mama Akosua Serwaa, the phone wow. Hello. Hello. Yes, mommy. Yeah, Queen Papa. Queen of for. Only yena ye bema. Yes. Pacho me kasa from America. Me di what TikTok. You from Akosua Lumba. Hey, Lumba ni. I know Akosua Lumba. Regina, the one and only. Wow. The phenomenal bomber basso, when you mean, Queen. It may be an EMT, wono. Now you come at the gem. Now you swear. You woman, Akosua Serwaa picture. Now Danny is so sabruche for your brancasa. A mere bro, Queen. Say a boba sorry, obey co school, o quite Juma, o benwedriane. Yeah, mamma kind of crabra, ye bre. Mamma Akosua Serwaa non qua, one canasamo, one me swan chill beer, or pegada any chance of a rade, and our crown, our race of Yanko can say. So, Obana Sabema, Baby, Baby Janet, Akosua Banama, your number. Yeah, mammy, dinner worry any. And see, who are we say, yeah, condemn what our mom did. Mammy Akosua Serwaa, when you the biggest birthday. On your mere shama, mean to be show when you not show when you see not any swatted shrimp. Meaning, say, we in your me back, we in shrap. No, your me meaning so your me account one time say Akosua, obey shroud, or Baba Mia, you know, who say, or no, your me and what kind of one time. On your miss Obama was 3 4 in animal guasi, and Nadia na yehu. Mama, when you are sent when yam. Now, Mom war TikTok me tea bako, or send me damn now. Masuda ye who papa no. Nani 3 million in a good form, or send the 3 million to so. Na minya na samaka. Now you're a very spiritual person. I won't say nipa trimi and nipa ni munyam. Trimi and nipa beauty. That's a nipa out to no go be who fear. No be soon that you say I ask him sebe. I was young man cry no. Woman shed the idea no becca.
Mama yanka de ye hu. Mama yanka de wom. Na wa wo hwe se ma me brimpoma. Wa amfa na ni ehu ni nua. Achew pa ben. Ja to ben na e bekwa ma me akoma beto ne yam. Ebusua omo aje boni o. Omo aje boni. E wiase ama ma nyina. Ma me Akosua Serwaa ene ma me brimpoma. Ye de nyina kra bomu amne mo kra be ye baako. Ye di mamo, ye bompa ye mamo, ye kanishira sengumu so, mumuda, obetina se, na onyankopon emani ye, onyankopon kasi ye, akaka krebi, ye nyina betu nyum, ye betu ye nyum, ye betu hozana, ye di asidama safwe rade, because onyami awashe na juma pasino, odi beko ewe yepa, when one me bema. Onyame sramo ate onyame sramo ya ma me mpanimfo amotiti fie omo akoma to omo yam ebi mu su okọ adwuma ma nipa esu atitiu me say obi timi ye also ye legal wife na for no abọ abusua no do abọ amani ni nyina ye madwuma pa mo ye yadamase onyame nkoso anu nka mo ban onfrefra tamfo ani wo mo amen yenim se enche bia enebeka bunede aseda menyame amen nyame shrao Akosua Lumba yada wase papa. Hello me pacha now did this self free Okay, papa. Now Ben I have to say. Ne ho ye o kan bibi amante o ho Mr. Queen papa Queen ba ko pe. Mo me do fo pa na hwan ni o Nana kwa mi ni o Astana Kazakhstan. Na me bre papa say me o kasaba ho ma che 4 o'clock o. No tie yan sa no go start tie de na be 2 ana you kura one. Wow. Pacha na bibi aboko de. Boko na nkwa adwuma no pa. O meko adwuma yene Ghana no difference near 6 hours. Until we no kasa we meet me at at least 6 hours kakransa. Menti wa me dey. Wow. Ya da be am pese meet mu life so. Hours no time minti na me ko YouTube. And then me say kwan bia so me te won ka chenti. Me hu say wo life na na me say na de kwan bia so. Ne tie me do fopa. Na makoma ato me yemu. Shiramu. And I was you go and coupon uncle soon sham or adjumasno or no bema moye. Amen. No career more for Jimonim media, Miss Moyam Kunim Difo. Amen. Now you go and coupon or Osro no one of the Munshira, a bema. Amen. And said the first time I mean, I mean, no Kasai, no, it can send me, because say, as some na cosma, a soon awesome. Na obi biara otisunsun nyoma ase no obehu se nia odina no akasa atia okra Akosua Serwaa no obebre papa obebre yi me de Rachas minimum mo kakra am say first day na me mo kasa and me kan minimum no be over 20 years now. Inti me ben omo kakra inti nsem no bebre ho no mo a ya enim no ye na ye ben omo no de enim se de no omo ka nyina na ya atrosem na no omo ka na omamma moja ahwe agufom nipa abre ankofo kra eboto ye oyawo osetware asa ensuko no ma wi edi na da atrosem any whom fin etimi good chance any must say good chance any must say any Akosua Serwaa na Akosua Serwaa obi a onim wo mo bia no beka che say Akosua Serwaa e baka na bia chance ye party man chance
Ye mo Akosua se wedding keke, wundi mo Akosua se wedding keke for nothing. A chance bet na ho behwe wo. Wo busa papa shi obeka kire wo. Obi a obea mu bia. Ana ya wo nyina wo beka kire wo. Ontimi mo Akosua se wedding just like that. A chance bet na ho behwe wo. Nipa bia woni sinto. Nipa bia woni mereyo. Oh. Sanya chance na otie bia no. Na okra Akosua se wadie. Udi no ho agora chance bit na kum. Enti ekwan a omode maame no afa so no edi nanim atwitwiri fom no na nya dia chance beda da. Enya dia na chance beda da. Me ka say ni a shafe na ekoso no afa no mo behu na kasim. Na me say omo bedwane ati say de sabi o atemu de beba wiase no na nipa ebuo mu be pai na nipa bepe baabi ahye ade no so firi soro na ebe na onya baabi anhye no me say omo chisters ade no wo de so ahunia ekoso ne we yanketwa ne ekoso sesi an yanketwa asekan ne mpentoa na omo de betwetwe omo sika kakra nipa bedire nti nipa entini biani ho mo se wo ho na sabi chance na wajimi chance no ya aboa yansa ni ndie bebreba na chance wei na no kora na nipa nkanti akora wei so wampia ma bonten ameka no kora se eye contract na one chance ko na chance tua ne ka ye mu bia nim samba wo akora wei sika chance na chance tua no because a contract na chance ne ko ye akora bia no chance wari akora wei if a chance nim say okuta ordinance marriage